Onyankopon Ewurade dia yi na memfama. Maje dia yi na memfama ya. Adi amema dia dosu.
For your damase, Bejuwa ye ampa, a dear ye ni betumi diama, utum for Yankopon, wo ni ya, wayama yina. Sabri, a juma, a tossum you and a drew sway, and an American or yanka bonimuno, or say, Mamma Euradidin so. I remember Euradidin so. Sabri agent of 4 Momanenko.
Mamani denso, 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 mamani denso. Hallelujah. Amen. Pharaoh tiasia nam ne dom. Aswanden ne ahantenti. Bible say Yehu Nyankopon de tumi kan onyina agupo mu. Ɛna adwuntufo edi aye adwuma mu tuwe. Adwumu a ɛka homa yeye adwum ne yemiensa no. Ya to ne din sɛ Emmanuel Nyametiase. Emmanuel Nyametiase. Sabra adwuntufo umfa Emmanuel Nyametiase. Yeah. Omiaka Nyametiase. Ya no cross na Nyametiase apala. Adini sabadi manisa na yaminiano. Nyami ajeno no want to aye jumano. Emmanuel Nyametiase. Amayango azagi Nyametiase. Yeah. No cross James na Nyametiase apala. Adini bandi manisa na yaminiano. Nyami ajeno no want to aye jumano. Wajimio, wajia, uradi ajimio. Wajia ni abusia. Kama vya ye friba. Di uradi di abedra. Ya no cross uradi ye bia ma you know odo anko. Emmanuel Nyametiase. Daniel Nyametiase apala. Adini Salvani Marisa na yaminiano. Nyami ajeno no want to aye jumano. Oh nyamiye na nado ya wa hino. Oni mingamfu awradi. Wa ye bia ni na ya odianda. Minara Sabra ye kwa matiri na koyo
Savi. Gatra Jaguazo, Gatra Madame, Abraham Yamitiasia. Imania Mitiasio. Ayani Graza Zaki Yamitiasia Para. What anybody means, and Najami Miniano. Yana biaje no want to aye Jomano. What do I hear, Jomano? What do I hear, Jomano? Yana biaje no want to aye Jomano. What do I hear, Jomano? What do I hear, Jomano? Yana biaje no want to aye Jomano. Yana biaje no want to aye Jomano. What do you are? What do you are? Jomano. Yana biaje no want to aye Jomano. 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 Yana biaje no want to aye Jomano. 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 Yana biaje no want to aye Jomano. Jomano. Yeye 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 Jomano.
no krese na o mi nyame te ase ampara ani ni sani for the man sa na ye me nua no Yana mi aje no no want to aye dumano. Hallelujah. amen 24 nyame nhyira mo bebre ewo adwum sonko a mo hwie agu afidie yi so ayeye ne asedade untimi nkwati otumfo nyankopɔn mfama obi a oye nyame a ɔte ase ne din ne Emmanuel ase ne sɛ ɔne yɛn ɛwɔ hɔ enti sabre bread sɛ yetie onyankopɔn otumfo no anum asɛm efiri ɔsɛmpakani Philip ntieni dodo na afra no watuwa sabre one na kenka for odifo Samuel ne odifo John Owusu Echan Junior sabre omaje omakonya dendeni sabre nyame nipa ebreni afa enti meja kasemu no ama na ode yen etu anamo awurade asemu so project nyame inshallah yes amen animle so yada obade ase se de ehu ade de atie nyina e wono akasa ne tumi su no wagina amadwuma de eguso a ekononim yes no nyam kase nka ne din sanse wan fa ma wo bi a nipa ni ntimi nye de enye nokre na esopo so dan de nyina e badana se sanse ne nipa nyina na e be se ne ta abamu a fe no anya mfie 27 years afi na ga obe se dabi odi ko ebi anko ne nam no nyame nko anenim na so adwe hu se eden a asase wo no be free so yes te se o hwe tra bia bi ma ne kra sanity adachi bia o ta wani be bia ede akosue nyame o nhira no adi na chigipu a e kan ho nyina abi bia na iru bia nso nyame enka no amen ananso yaba anano no yalande e wo ekwam ma bi ne ya ka kire atiepo nyina se ye be sa befa na yato aso sanity ti fi sa tu se bande na yaka yempa abo no eho asem nsanse adwuma no empese ebekam ekam ahwe a ensa ma biem sa obi nso aye ready epese wo hwe ba bia e de ekosiye nti ebe he na yato aso na di aka ombi a chechire mu aye de e de ato aso na se wo adwe bi na badwe afa ho a aboa wankasa because of futuo ani abrabo ti asem ni pa ya ka futuo a futuo ene wie abrabo yes obi a wanti afutuo bia no ya na abrabo nya de ensini yi sanity zidanda nyina me ka che metie po se ye no yetu yafu bio ana yantie na ye na yehu na so nyambe koso aye de aye nyame eti se obi apasa ekakese we na asese masa bakopon we ni ma mo hwese setting video no Crossing guy da. amen Obadi guy da. amen Ade ti ma me papa honya wasem ande kuro ho anu aka. yes Eti e ba ba chiem amwahu ba bia sese wugina ba de e ba boa. yes Na sa wo pasa obobra obodi afa nyame akwanso. sanity Ase nyakopo be hia okwamu a opagyaw ade wagina ba bia e hoye. yes Na wa amabra bompo ansa ankohwe ase. Eti e be kyerɛw amwahu se wa obampa ba ma anini sian e kwan a se ba ma no sia ye fa ye ye ohode. Pato tiemi ye pa o. E pa sa me twe wadwen ase bibi so. Aka ba ma ne wakwanya pa se ko ba dey oba ye ohode. Ba target bi aba target enti amani ntimi nya dey enya ohode. kosem Anya mba ba kyerɛw se wusum nyame na pese nyame wutie de ye ka kyerɛw no. yes Na se wutie a obakoso aye dey aye enhira. sanity Ya hwe Ezekiel chapter 33 verse 1. Bible say Ezekiel 33, verse number 1. Bible say go. Home from our phone. Let me see so much 13. Was it here? Who from Ashwampo after the cop? Never there send by me chains. My patcha was it here? What I go pass some few so about my chest. Olipaba. Yeah, Cassatra on set. Somebody grant a bass. My patcha, or Jacob Possi Yamra. Never got some nipa or boy, I said. A patcha, I want that. So, tea pine, 1 tea pine.
Oba de kai da. Amen. Man you wo mu bere mabi. Na se asase bari mabi. No de ni si wenfo fa. Na so ni si ko. Na Yakobwa bufuo bi adi akira eba. Na se sani pa no sasa. Ya anumra. Dani da nyina obi afa ho ka. Manja bia Sinde amakra aba bankasa kwa Na ote 40 to trobento ne papa shin. che wase yaba so obi tisi apichi kanya Ana wan tie ko ye ade sachira ya adwen kwaji ya kra nkwa aba bankasa kwa na se wenfo no hunu nkrante se eba. papa che yo fu sen kanta bi eba Na se wan shan to trobento. desa wan sheto tuloba Na ntoro wa ma o man no kokko. abo man kokko Na nkrante no ba be kum na mu se bia. Yakobwa de kanta be ku nipa ni bia Ono de wade de na mumu yemu na wafa no papa kro. che eba sase pa wa wu an pani mu de Na ne moja de. na ni mo jani ya Maybe say fro wenfo oba no. se fi amfo no Na wo de. na wade Onipa ba. na wade wade Wesi papa wenfo ama Israel fie. wade wasi amfo ma oyomfo kwa Na tie menu mo nsem. papa che wase tie mani masem kwa Fa bo man no kokko. eti ye ntie osoro kasa na ye tie hia ye pa mra tra pidie so ye mo Ghana po nyina akokose Se ba ka kire obonefo se. na ye ba ye kan kire obi a odi bone se Obonefo. me pa che brother tie mi o na wo ye ten bone be kum bone afo Sanity. tie what asase so a ani bone nya 50 years ta Dabi. ebra bi atwam de obetimanya ba edo wa mu eden because ebra bi atwam ni pansiel na ni party mi na under something 600 something Yes. 300 something Aye. etu obi ya bone a no otimi nya 100 years na wa de ni wawu ada ye ye die nso pa cho ye wanya bro so kwa na 60 ye bi osu tie mi pa Aye. obi a wanya na 60 ese body na bu die brother sa wa sachira uko social media ye twan kura nketo a age media na boso ase edi agro esu ni wawu Yes. aka ska school boy kete ni awu wo de na ya school gay ya se ne boy ya dey I want sika ku ni ada 17 years gay Yes. Usakura. what is here 17 years ago ba ya wo sa wo ba we to asarisi a ba pa cho etu sanga okosere ba okuta boys 2 boys ama me papa ne mama ani da so nya ne se wo mo shakra no na dachi bia wo mo ya mra akwanso asana mu ade ahwe wo mo antete ya pa wo nya nyam so mpanti atwa ba kwa sinti nya ko ba ma ade atwese ka ade awon de kunu ati nya ko pose ni senti ye magina ye ka samwe anchira nipa na nipa nya de ensacha na adwen na sabasa apobani mpo na obi abafa ho a e be jai ba kasa ko Se me ka kire obonefo se. ye ka che bani apo se Obonefo. obani apo Wo na be wu. me pa che wo na bewo Na se wanka ama obonefo na no se kokko. brother se yanka ma bani apo Na nkoko wo ne kwan ho a. abani kwa ho Ono obonefo no. wada bani fo Be wu na ne mumu wo yemu. wo bani Na ne moja de. na pa che ni boja de Nsam na na mebisa. nsam onto ase ya me kasam na nkyerɛ wa wobɛwu adwamambom ansa wiem ntade bɔnim yɛma ɛkɔ so ɛnyɛ abosonsom na wowɔ mu a obɛbusa wo wɔkrae dɛn afiri hɔ to asoɛ nkɔkɔ Na se obonefo no kokko wo ne na kwan paakyɛ ho. wɔ sesia baa no ɛkwanbɔde bi a wonam soɔ no yɛbɔ kɔkɔa wɔ saa kwanbɔne Se so a wansa ne mfiri so. asɛ sane firi so Na a se wansa ne mfiri no apaakyɛ kwan so a. ati bɔde bi a wodie bi akɔnya ɛdɛn ɛwɔ hɔ eti abɛkyerɛ sɛ deɛ ɔbɛka no wɔsɛ amɔ bɔne yɛ bani wuo Yes. because amɔ yɛtini po nso anyɛ dɛ wansakyera eti yɛbɛyie ɛhɛ baabi a yɛde ne kɔ wiae eti Onyankopɔn sɛ wɔbi a wɔde bɔne biara no yɛka kyerɛ saa nipa no ɔnsakyera n'atwɛn ɛyɛ kɔnya kɛse a ɛda hɔ sɛ da bia bi atwam yɛ wɔ saa tebea no ba yɛsakyera yɛatwɛn afiri saa tebea no saa na wo nso woyɛ nipa ɛntɔ bɔne mu ntentan na bɔne ne die ehu ne die ɛdɛ ba ɛde wo hyew a ɛyɛ forever and ever bɔne wasa ne die de kyerɛ biribiara ba sɛ bɔ hyew a ɛyɛ forever and ever saa ma yɛkɔ Ne nto aso no. Yakwa. Na se wo obonefo kokko wo ne ba kwan ho. pakyɛ wɔ sɛ tie bɔne a wodie no
se abokoko sa kwambone so wansan mfiri so asa san free so asa wansan mfiri na no se wansan free sa kwambone so a ono de wone de obewu wona mu yo abasa se pa bone awudi agina ubewu amana sa di wachi na kwa kwagina tamuo babo nkasa kwa won so obeje okra na ebasa se ebe preach ye ne ka kire on se ofa yo se wanfo obeje yen so ekra nkwa e de fa wonye nyina nko tiese bone nkasa abo se go 2 Samuel chapter 13 verse number 1. Amnon boni ni wu. What you say? Dan Hannah a local yen. Yes. Eti kan ten be a local yen. Yem ye kino. Okay. Ya fa de aka ne de ewuram. Maybe am Abusiam chapter 23 verse 24. Baba kasa ko. Na ye chiri no. Ba pa che wase wo ya chi no. Na David ba Absalom e onu aba fefe bi e ndi kama. David ba ye 28 you know. 2022 asan oba. David ya ko abase baby ya ko. Ne ba Absalom. Ne ba Absalom. E onu aba fefe bi e ndi kama. kama. Enu aba fefe ndi di tama. Na David ba Amnon epe no. Ba pa che obi ye nuafo don ko ya tra de ko. Na Amnon nu aba tama ntiri wo ye hia no ma ne yare. Tama ntiri wo ye hia no ma ne yare ko. Na oyo babunu. Wo ye babunu. Na ye Amnon de so be ni. Me sister Hanson wo ye de be. Oyo babunu. Wo ye de be. Oyo babunu. Ya wa kwaya ye ya babu ho ade. Yes. E ya wa kwan so a bon 1 bon 3 bon 4. E ya mo so ho ade. Sanity. Obi ani le. Temiye pa. Na be chro ansa na masora kwetena se. Oyo babunu. Wo ho ba bia wutena se si e. Da bia me kan mu bia na mutene nche se. E ma se ye be mo ho ade e wo ho. Ye twa so. Da bi. Ni abeshira so. Mo de timi ko da nyina de e hye mo nsa. Yes. Se mi suwe se wo de ho da hye mta se me ware a wa hwe nyam betu aka. Because me twem ho. What you say? Yes. But abrabu na dia o gina wasa heaven. Yes. Ana ho me down see a konkon. Yes. What you say? Et ye ka wa dia. Just say ye shall nyam see a abrabu. Yes. Yen can so down. That's a virgin to virgin. Konkon ware no. What you say? Et is sa wa dia ani ye pagya di sha nyam di animonam. Yes. Anya awadia agwa se bento a di tina ide atu ayira amim komunu ya wade wu ase bento a what you say umian se na asehu yes awade ase bento uhu anepa and ebu on sa ase bo that's a grande e bento a emia na ye fo and e wade ase bo grande it is a grande no and ni petite minche it's a private a no yakopon agent to me so na wa hye ababuru bia ono so nya de on kan suo da yes ni kasa afọ na de abom e na pan say de be I flow say enye de eye fofo enkan suo de be e da eti wo mu no wo mu di wo mu lem e na yesu pekin kan enuaka afọ no yesu ye de e bi ewem eti ye be kire pekin kan afọ ni ye wi a ni a kire original one so babu nka da eti ye ni ye bo ba bia wo ye de wo gina waso bawe wo ya baburu kwai na eye Amnon din so be ni bibi Amnon din so be ni bibi na Amnon wo adamfo bi ofre you na Adam sitio na edin se o se ne pe ba wo adamfo bia ofre you na adamfo bia yes wo adamfo bia etu no adamfo pie kwahin afutuo be pa no yonko de ma sesia ma me bibi o wa ware wo ko ya na mfa yonko na ware ni e ko jojo ba ebra wo hya se a wo tun ko bo yonko bi also kan se bi se wadwen esanse wo no onware etu obi onware ye bia ware for panadamfo a wo ye de wabare obetima se no ko nipa kuta bad ba wo hu ni timo po etu obe kan sem a ba ma ni ntimi nyen na wo ko no wanya na de how bia ye de apron etu bia hu ba ma na bo ye de afu na ba ma no so nya ohwe na abofu a entokwa na beba aware so entokwa bam na mo ntimi nsiesia aware ja na de eba ba kasa ko na David nu asimia ba ba pa cho David asinyama na Yonadab unity for say wasetie na damfo no wo bia na ni atese kwa na ka kire say ado ka kire say ade ntina wo hene ba mu a ofon say da no pe say anopai say nka kire me ka kire me na Amnon ka kire me say ado ka kire say me pe mi ni Absalom nu aba tama ababuru na wo kan no opena wuropunu woni nata babu kasa ko na Yonadab ka kire say ada na damfo na ni atie o ka kire wo hene ba no say kwada on paso wase wei wunye na apa nada eye ketekete small case kwada on paso ne potu yade na wi akwadaa ko na se weje behwe wa wo papa ti ba behwe ka kire say ma me ni atama emra me ma aduane aduane ni na onye aduane e o manim na wo hia onye aduane o manim na me hunu na me ni ne na me nya aduane wa nsam ana Amnon kodai ana Amnon kodai na oboa pa yare ana oboa pa yare na ohene behwe no ana ohene ti behwe no na Amnon ka kire ohene say Amnon ka kire ohene say ma me ni atama mra me tasre mienu ni yonko na sam na oka ye no ba cho ti o
wan to antwene wa fa sa futuo no e di be ko wuo Bible kasa kwa o me tetre mienu wo manim wan to tetre mienu wo manim na ne na wo hia meni wo nsam na David esuma ma ko ta man chen David sini sampa ne ba ne yare ohia sa moa we oba nkwam di a ankoya duame se oyeni nia boni bi anya de ani Bible kasa kwa o nua anon fie papa cho ba no onim epo bi a o ma ba fa no yes ehu ya so nipa David onim se ne ba ne yare ani wo hia moa afiri na agya wo me ye jama yes nama ejama ma obi ana menko yes etu ono nko wonko aduane mani nia ne gede enia eso mo ya papa baako yes nti enia ejama nso do ye de ewo boni bi etu ote san boni bi anya de eni wa ne boni bi anya de ba na set two guys no set two killers no o ma pana ne yes ma bon hopo sa wi ase ehu pa woni ni pe ko pa na ni mitiri mo adwe ehu ni pe ko kun pa no se ni udi nkomo no se krokro no obo abaso no anu agya bia mo ni gye no no ka ni nyina enso no apana ne okokun bada hebibi yo ni pa wodi di ya no wada wo pa adwuma wi a akofi adware wada ebi ani wowuo edi ani kwanhia ba ni pa so wa pa adwuma no afa ni wowuo bia ba no wapie ede kwansa ni kwa odi aduro kore mba ya ono wa sei baba gaida amen ukunu kwa baba kasa kwa kone ko yeduane ma no ma pa cho David sese kwa yeduane ba wunu amokwa na tama ko ni no ana tama ade ani gie ekọ ni nua amofi no no de wode de no da ho wa kwa ya no da ho na ofa emore foti ma pa cho wa da ho o yare so o si wa yare ai nipa yo wa kani se so dona awo jimi se o wo se ya o ma duru a o ma ya panyere no wa se ko yo ni pani obewu eni o yare so so yare o pa na wo pani no o pe bra wo pe ma me ejina me chiro se wo che wo ma obo ye dia wo pe eye simple yes wo jeja ho a obo be ye fo am se wo ba ne ya babunu enye yize sai wo betima konin aje se ofa connection bebiri ansa no wa de wa hwade etika wo pe na wanya no kanya ni nua ko be ne hwade o na konya ne na ye de atena te da bia me ka chiro se enhwe ma be ma me so hwe ansa no wa ware na be ma hu de wo hu wi a paso bia hele ni suma ne biem baba kasa kwa na oye tatre nanim tatre nanim kwa na oche tatre ano oche tatre no na otue echie da de papa cho ano oche echie da de na ohwie ni nanim ano ohwie nanim enso wan pese odi enso pese wodi na ano nka se adam wa ka se mani pe nyina afiri mu se media jana a dis di pa nyina pie fi kwa bonte kwa mani pe nyina afiri no firi adi di pa nyina pie kwa bonte na ano nka che tama se adam wa ka che tama se fa aduane bra pie papa cho ko so ma guarantee aye plan na wie ahihya wie etu o me di pa nyina soja fo na woni nkyere nyina apie ko ana aka ni nua ba no ana waso mfa duane nye de emra piem ese watera asa no ekọ piem onse boni oba mi se boni bi anya de anu ba ne ni patwin boni anya de afa ho ye na si ye kwai na mini no wo nsam mini wo nsam na tama fa tatra ana ye no tama fa tatra wa jere ko ma onua ano o piem ko ma onua ama o piem na ode man se woni na ebro de man se woni wo mu ka che ne se ala ka che ne se abeda me nchen mi nua fide na yi no aika awale ba ko be wale o sori ya woni na be mani sie sa be mani kwa ma na adwumi so be bibi ba wa kasa di wura ni mu de na woje de wo boa wo abgibu ntim wo ba na wo so sa no I on hwe yo be hwe unhira nya to agu sa wo hye awale na de adwama di kai ada ensem bebro ensem bebre awale konkurumpo emu woten na aware a wode bone aye de edika eti sa be maso so ba be waro a de be enye ntam kwanye de entwen because mo sha aware no akono na aye de abetetre mu awia no na me ka kire wo wonya ni din komo kodi be bo so me ko wo de kono no so de aye de akono ho enti ada just mo anwalo mpo a san komo budi no mo bodwaman se ba se budi sa aware nkomo na sa amaso a mo bodwaman wo ma je so okosere so de be chew so pan chew wonya de onin eti sa wo ba ware a ma interbanse no emme ansa no aboba na ede abel kakra ati sa no ahwe yi a me pa cho da bia hwere na ubutu na wodane na da be butu bi so ho na be hu wawie dina hu ni sa kakra bi pasa no ajo ne so o ya sa no aka ko jan no aka anwira no aka oboso wa be ma sa fa bo ati atia na bo sabu jaka sa wa be ma sheko jani mi ahwe fe ya ho puse che aji obi a won suro nyame de betima sai de adlashe de bia bia me se babo se boni e dead e ma nipa nyina hu no e ye ne gsm kra e ye ne gsm o se obi a boni nipa nyina ate mo ne ye nyame so on kai sa boni ni biem no boni ketenkete na ye di sie no boni ketenkete na ye di sie e ye wicked
oba de enka da amen akese no so emani pa nyampaso ba enketo an enfa paso bi anya de ema ba eno so nipa ni ji wan ya de ye tina na enkwaje aboa de aya tin Bible kasa ko na ka kire ne se waka kire se Dabi wose Dabi minia wose minia Emremase na onye sa na chese won ne da se pa wa de be wa bre na se nti ma me ne papa brother papa wo tie me wa brother o break you virgin wone wo bro nsam wa bre wase wa bre wase won kwa na nyina da diamantia ibia happy wa bra bom ho intasem ba na kire etu aksenya ne nyansa bra me saw matna se kotata yes mfa me ho ma bema se betima sum nyakopɔ kunkunu yem na die na obayem yen metumani a obiya ni ha e die na obayem yen me saw anya den emre mase na ba you are 17 years 40 years ama 40 years abrenase masa awraho ama be hia abayo mfanse abayo reabi yes ya ne ba hanachi obeda tete akora jasemi yo na be hia safo no obi kwa mfutuom woda wo ba oba na sha wo ese goda mfutuom wo de foundation bi a wo po hwedan na be ma no hia wo so betima hwa nyame aboa watima wo baako awie fa ho adwen no sasa be ma na kada de ntuma sin ebe kwa ntuma to timi pai ntuma sin abonimu na safo bi kuta no kwa ubie pon na enye epon no kwa yankoto enua ne abbo na etane safa de se de okobia chana do pero watch it ntabo do e den akonfo nwura we dai anso na wa ba be sia safa asa dware apa baga de asem ese kodi be ma na chim no asa na kwa hia wa sa dan na mfutuo yensumenti san na de akwa hia etu stage bia wa sa be kasa di fiefo na ye no sister wudi ka ye bayfo nsa na bayfo yo wudi ka sell ho san mo so beto aso de asem eti dia wo ye first one edical ensan koto aso Bible nka ye da Bible nka kasa bukọ na onye sa Israel mu papa cho anu opa na cho se mami tie bra tie hwe ye na ne mana wodi me da se pa abre masemi nkwa na nyina da ye sa e wo nyame sumu kansa didi fo ensan ka obia wo tu didi mu a ka mu nyina mo ye virgin aso ne ehuni sa na virgin na ye tene na virgin na tene o ma da ni nwai na o mo kahwe saa bi ke bi ni mo kahwe saa na mu hwe yo na da sem bi no na de boko ba mu hwe yi yes bisi mo nyare mun kan ma ko mo bisi mo nyare o ba de an da amen mu hwe na paso bi anya de anim aya ade bia o bia obetun no ba ba kwa koda o de be wura dwama bom no wo no ba ba kwa tima koda o be se wo life won kwa na nyina because jamabon ebi bonya tumi wom adwaman bitimi bo no onya tumi afre jamabon tasemi ebi timi bo no onya yare HIV eti adwaman yade bia ne bona de eye hu what you say e sompa so kakra bi o ba o haw ni je kire se ba wo be sopo awon kwa na nyina da eti ababura mo tie me amamu a matima capacity awie brother na wo fa won ka obada uye nshira kese wo ya busiati na hyeyo mo ama bayifo ba bi amedada ebiri mo school mo eda ba ko mo da mo no amamu abi ansia abi anan na ba ko bronsam ba ko timi kofa wo ba no oni ne da ho na bi nsu sunya de sanity what about hwa ba ho no obi amfa ho obi amfa ho da oye den a ebe pia mo mu say yes the oye ne be ebe pie sa da mu nyina mu da mu ama hai amu tutu akrakra amu nyina mu tire mo hia de ne chesa wo de oye guy na pia kofa wo ba wo mo da okra wo mfa na ebi hia de na bi nsu ai de apie na ba sa oba na gije wanso wanye ho ai mu ye bi o na emwa wo da wa hyase a wade be awaye you say nyame aboa mo na se waboa mo na se matene ne na se matie no na se mo tena ho a mo konkona abra bon ko pem se abani ba hia do a ono akasa be bie kwa ede mamo baba kasa kwa eni agije ntwisemi papa cho etu akache nya se edi sa jimi shemu kwa na me de ehimpo na me de ma ahora na sa wode me da sa ni ngwase we me de fine ja sam yo wo kire obo se me nya ba ma so de me da sa ni ngwase we me de fine esan sa ni ngwase awu do mienu abonti ni kwa na ke mi se ya ke be kakra mi amini o obe se ma babunu na wo hia wasa kwa eminia ani ngwase we me de fine baba kasa kwa na wo de be se Israel mu ni wo so be se obi a wajimi che wiase ni pa nyina kwa na afei eni ohene nko kasa anu waka chance ni papa nko kasa na on for me nkame na mi se okwa na waka chance David say baba
time abɛyɛ aduane ma me no ne ho ayɛ makɔ no nti no ɛbɛ sɛ mehwɛ baako bi na ɔkasa akyerɛ wo papa wɔne wagye me wɔnya wicked person amena to no fo sɛ ɔnya ne sɛ pɔmpɛn deɛ a obi aka hwɛ ɔnyɛ dɛ wɔntie hwɛ ba bɛkasa kɔ nanso wɔmpɛ sɛ ɔtie no mapaakyɛ wɔyɛ sɔgyani nam sɛ ho yɛade kyɛɛ no nti wabrɛ no ase ne ne dae mapaakyɛ ma metie o ana mekyerɛ no o ɔn sɛ berɛ a ɔnya ne ne nnaeɛ no ɔkɔ so ayɛ dɛ ɛdɔ no ba wɔnya ne da wie no wahyɛ ase yɛ dɛ ɛtaa no ɔbɛnyansafoɔ yɛbu no bɛ yɛnyɛ dɛ yɛnka no sɛm nti bɛrima no ɔnya no nnaeɛ a 1 2 krɛ 1 2 krɛ 1 2 krɛ wadwene sɛ ɔpɛ waa ma ɔmpɛ wo ɔmpɛ wo da ɔnya no hyia wie sɛ paa na bɛmu sɛ yes ya oyi ana ɔde wato arupire ɛna hwahwa no black hwahwa no da bia bise nti wofo bi fɔn na de fra ɔte wo voice na pa kɔde wɔpɛ ne nsa yɛ dɛ aka na wɔnya nya wo yie yɛ deɛ meti no sɛ meti na ɛmu ayɛ swi yɛrɛ ɔgyere yɛbɛsɛ me sɛ bɛkɔ ayefuo bi nso mɛsa akɔyɛ m'ani ma yɛ me nnan ne nyina wɔbɛka de ama wo kɔde wɔpɛ ne nsa yɛ dɛ nsa yɛ dɛ na ne nsa ka wie sɛ paa ɔde bɛhu bɛrima ɛtutu sɛ ɔbɛrima onyame mpɛ sɛ ɔbɛrima warewa wɔde bɛrima no ho akɔnɔ yɛ dɛ ɛwura wo ɔbaa no wo ho akɔnɔ no na wɔde awura bɛrima no nti wo mu gyina sɛ mo tam no nso o sɛ mo tam sɛ paa wɔde bɛwura wo ɛwura mu sɛ paa na akye ɔmfɛ mpade no ayɛ dɛ aba wobɛtɔ no prɛko pɛ woma mbɛka hwe wontie na woma me aka sɛ daabi sɛ ɔmbɛka sɛ sɛ dɛ tam no ayɛ dɛ aso tie nya life nyɛ dɛ ɛma ne yɛ nhyehyɛ no wayɛ ɛnti sɛ nyame ammoa na saa wɔ baa no wɔde mo bɛhyehyɛ wo ɛmpare wo na sɛ biribi saa si sɛ paa ahwɛ a wonwa wo banda kɔne wɔpɛ wo nsa yɛ dɛ akeka ɛnti sɛ bɛnya baa no tenten nyina sɛ bɛrima pɛ so ɔware wɔ na sɛ wopɛ ne ne da a mfasoɔ bi anyɛ dɛ ɛne so biem sɛ sɛ dɔhwɛ ne nsa yɛ dɛ aka ɛhwɛ dɛ bɛsi wɔ abaa bɛkasa kɔ na ɔde ɛtan kɛseɛ tan no pii wɔde tan kɛseɛ tan no pii ama ɔtan a wɔde tan no sɛ ɔdɔ a wɔde tan kyɛ wɔdɔ a wɔde dɔ no na ano ɔka kyerɛ no sɛ ama ɔka kyerɛ no sɛ sɔre kɔ ɔka kyerɛ no sɛ ɔka kyerɛ no sɛ pamo a wopam yi wɔse tie o ɔwie afei de wɔpam nso ɔnsɔre nkɔ de wɔpɛ ne nsa yɛ dɛ sister pasɛm no mu aba na tena faako na ɛbɛboa wo some boys are dangerous some girls are dangerous wei fa na wei fa na wei fa ɛmmoa wo da ɛmmoa wo da tie nsɛm no tena ase na wo tena ase a mmarima no dɔɔso ɛmaa no dɔɔso ɛda wodeɛ baako yɛ dɛ ɛwom na wohyɛ a woyɛ nyinaa wokɔ nyinimu wonyinim sɛ bɛto bia no na adwamammɔ m tɔ ɔkɔ mu pensioni a adwaman ɛwɔ mu pensioni a wode kɔ so a ɛwɔ mu pensioni a na akɔ pension a na abɛhu sɛ yes ɛsɛ wo mma nyinaa no wode biribi asi wɔ no so wonyin sɛ ɛyɛ apa wonyin sɛ yɛ apa nti yareɛ koraa bɔ wo sɛsi a na woda hɔ a wonya wɔ bi a bɛsoma sɛ bɛte sɛ adeɛ wohyehyɛ no ɛhu ɛnhwɛ mɔ ham no ɛma ansa na ɔka sɛ ne wu yɛ anka hwɛ biribiɛ ne sa kyerɛ woadwen baa bɛkasa kɔ pamo a wopam yi wɔse tio wɔde ne gya wie wɔkyerɛ sɛ pama wo pam yɛ ɛsene bɔne a woyɛ me wɔse tio ɛsene bɔne a woyɛ me no wɔpɛ sɛ otie no wɔpɛ sɛ otie no ɔfrɛ no abɔfra ɔsom ɛne no sɛ ɔfrɛ no sogyane baako no sɛ pamo yi firi me so firi adi hwɛ bi asa kɔ wie sɛsi a afosi pam wei Ɛn. deɛ ɔpɛ ne nsa yɛ dɛn Akawie. wɔse pam wei yɛ dɛn afiri a baa bɛkasa kɔ na to apono akyi korɔkorɔ no na wohyia topo no akyi korɔkorɔ ɛwɔ n'akyi afei pam wei no yɛbɛhyɛ ho nsɛm ɛde aba yes enti ahohora no ɔbɔɔ no yɛbisɛ me no kasa 23-24 bible sɛ Deuteronomy 23 28 yes na bɛbisɛ 23-24 22-28 ɛnkɔ na sɛ ɔbarima bi hunu abɔfra a wɔyɛ ɔbaa bu ɛni o enti ɔba bɛkyerɛw obi sɛ na babuna ɛkwan yɛmfa so a yɛnyɛ na wareɛ tiɛdi o bible kasa kɔ sɛ ɔbarima bi hunu abɔfra a ɔyɛ ɔbaa bu no ɔbarima bi sɔre na ohu abɔfra bi sɛ ɔyɛ virgin a ɔmfa no ma awareɛ anka nsuo da yɛmfa ne ma awadeɛ na wɔkye no na ɔne ne da na sɛ ɔbarima bi bɛyɛabo ɛti na ɔso ɔbaa bɛyɛ wo rai yasɛm ni o wɔbaa bɛyɛ wo rai enti ɔpiti yaa oho na sɛ wode me ba me wano anka bɛboa me paa woyɛ nice woyɛ nice paa wodi m'akyi paa na wodi sɛ mekɔ yie me menda bɛfata wo paa bampɛ sɛ mewale o na nso ɔboa wamfa wane na ani kae a wonya wo nti wɔyɛ wo raa sɛ sɛ ɔka nsɛm anyɛ dɛ ɛni hɔ yes meka sɛ tafo me bra baako adwuma wura na wɔtwi ayi trader kɛseɛ bi atakurata yi bi nti ɔlɔdu no wɔbɛkɔ a mena mebɔ gas m mehiti engine no meme deɛ nsɛ metietia so meme adwuma no ka ne mufu na yɛ prɔkyew awibia pɔn ɔnso sɛ wɔwɔ wibie na prɔ papapapa na si paako ɛno metumi nya gas 6
Hey, agro we sa no mpe kana ofuru mu. se me hu se wotwa no masima katum bam Asa kana odia. my call na phone cross nya djuma e be bitim sa na mpe phone cross nya djuma ni me hey tell na wa hempa obi aye kodi je hwe me si e betu say ye tu 10 o'clock they say ekobo 9 ba djuma me yiwa dia fimo me an fa wa djuma obo aso okọ aso ogina aso okọ afi na chi ni ogina o ma se ma me pa cha obra ko unti no ye ko no what da say wa dwen ye ni mi lie dey ye ni mi lie what that thing be won lie ye bi be oni be de ebeje etu ba ka me tim ni mahurasie nya me an draba na en sa we betima twi ejina we tim so ye say o enya nya sa adia sendi ohu ko beto wuram o ya won fun ko beto wuram asa me am yusu saka we o e be bia itimi ko na they say me pese me ware pese me say me nya bafo e simi fie ni bibia wi a e pese me ye de me ware ti ba me ni adwon so betima se na ngaja me kokwa so ba ehu de be dia o so bra de ojimi number na de wa frame was me kwam se tombo de o edwomu na me so ani da me kobo de ajesu mba me lodi bia bro wa sere sa ti di be se na o twimi anu a na o hede anu a friends wa bedu Hey. Baba ya paki kan sisi o No. so ya fie adwuma na ide Siwenes. brai to gata do ba ne be twem fana mate kra em fa me mate Kapre. me si mate kra nya ide na wa sha bi say no dey against you ba no a chi oba na oba ide adina chi na mama ebrebe no ayani bre na bi onkodi opaso ide okoduro baba kasa ko na se oche no ne da ba pa chi to so ya wora asa na se wa chi no da na wo hu no a ebiso wa hu a ene oberema one no da ye no obarema wo sa barema wo chi sa wa ba ne da ye no oma ababa na jadweta nwete bra wasi abasa se pa ko chia sika jeta se that is 50 and aka 500,000 yes 500 be 1,000 oba wa pene ama bema no wahia ma hu mienu awu miensa munya ifo wasi bema ni ko nwa busia no ko tia wutinsa tasam yo se ye ware wo ba de busia ne je wa mu jibi a wa ye ho ade so pushira so wa nshira so wa ye ho ade nti aware yankasa enya so po adwuma sa o aware ya abusia tu de be abusia aya asole nti aya abusia nti na so fo na ide o ma shira so enti se men kwasare na se men namba bi na mko tia se aska de ma oba na abusia so mo gia onyakopo mu no ma ye ne ho ade eti sa wa bona wo chi no na wo ne dai no brother wase ko tia ni tinsa ese o mo yesai wo yero sia baako ese no wafa tista preaching ya koma wonsa mo tia ko yomo ni aje wo de press no wonya fast ma se sia brother wo de abafom etufo bo ko hu abusia no wo mo kwa plagya no mafa plagya we tia no we tia pa coke 1 crate what do you say and African way there ya wapambia be man se batakari me ma de mesi ya we obey die ya pam ya di enguso nyina ya dey agum ya ni se ani ya pam batakari fia bi ya se be ma no ya bakwa yo na mo kwa hu abusia na kakra mo bagia no be ma na chia e de ma me ne eja no na kwantafo so nya kakra e ba sa se po so ya dey agia tum se what the Bible dey be ahede so it is how the ba ma hia wi a gentia mutimi enkamom anya word no emwa bia se firi wo soro ba no ajama na ba shonti entimi nya de emma entimi nya dia we emfiri wo na apam nya de ente na wo soro nkasa na emre pam no mo asem be bibi kwa de nyame nya de omfa ho biem jasam yo mo amunya sika na mo se mo to aso mo ani se de kra na nyame nya de omfa ho biem na ndo fa mo se wo ba na hu ni dia ohunu no ko twa ni tin sababa kasa ko na onya ne yere wonya wo yere ko so obere na sienti onkono ne na nyina papa che do se wo chana wase tie se wo wane so a hweye ana wa mpono ne nkwa na nyina nti se wo mpo wate aka wo so Yes. wo mpo wa dey wate aka so oba na na nyin se baako awo no wo ye den wo ye wo yere what you say no fo ni sisi wo what you say ana wo da konwam na wo fini fe sita tutu so no fo mu a wo cha akora na watwea na atete agua esentebe wa na kofa we dia wa ye se de wa ye obi ogina on odi wachi sa de akọwuo so per heaven akọde a odi wachi adi na ukọdwuma mu a na otutu ani tutu ototo no kwa so per heaven akọ oba na on na da no na ne na won ana wo hu ne humpo se banda mpiamu a amamra kwanso
kotua ni tinsa no onya no yere wo ya wo yere so a enya na odi ebe wo nkwa na nyina ade ebe nti na ye tua asafo ne ka no wo no se hwe ye ni wo nya bibia be hyew ye hwe bebi sem tapta 23-24 bibia ebe abe hyew tina etina wo no se hwe ye ni wo anya de wo anya ba mo kasa wa mebusem ko tie ye dunu nyensa ni mo ye dunu na ba se ko ahurusie na otini ni eja ba cho wo se awusie just 24 wo se awusie na otini ni eja beji obia otene ne ma me de ebe ebedie ne ma me de Ebedie. eti ye so ma me ote ye onsuro ne ma no yes na mu am yensa o man na fie se portrait koko mini ba bia ko ma se jinji o mo sa de ya kire onim hwe ne de ansem nkosere ya pon ne bia tonwom ne bia hyenkom ne ano no ma ede edi school time to ano me de omko ma me enya peace what I say ye di ono wa ba na fe no ma raga ni what I say raga mos ba shishia ma me sha jari ho nyina na raga isu what ba na so boni tinko sa what ma me twa nyum se ya ami Jiriana na diasna brana mi nkobo hey o ma me no kanjiro no fan me nko kanjiro bia so ka chero so kanjiro bia ma no si mo no he jare je ho o ba ni power plow hey o ba ni de akwai ba se nyina je o nya chese wo bodam ba ma me ya se na dum se school life ade bitin kwase bo no ate ba ko bitin kwase bo a ono ma kwase no akwani ya dia enye wo bo so ka chenza krache wo ko school na ni sat bia no ba e player ball ka do ko school wo rati bia mu anye den en papa so bia anye den emren ba na ma me ja shara adwumi se e school life ti ba wi ase no na kwa nse mebre di se tete abofra yi a otu wi university level 1008 level 2000 level 5000 then so be no da se de apise nyame so mpa e de awura ni mu ka ba ne kwa na de owo nyansafo no ma pa cho wase obi owo nyansafo no na ni je no ho ne papa se na ni anye da no de ko owo ko owo nkwase afo fa yeah baba ma no janfanje maza owo nkwase afo papa na ni anye de anye da kankan se yiya ba sha wonti me ye na so enti ni pa ye no ho no na papa se sofo papa na gina obi fa wo se obi aka se godi sofo hwɛ magaza kɔdi sɔfo bi etu wa sɔfo di etu mi nya me nsa hwɛ hwɛ Mr. Mpratwumu di agorɔ koraa tie ba sa no afra ne ntoma na no akɔda ɔbɔ ne nsa no ayɛ dɛ na bɛhwɛ deɛ ne bɛyi yie ne sɔfo papa so wɔbɔ ne de obi kan yɛ dɛ tie ba papa n'ani bɛgye ba se hwɛ nkora wɔ yi a ɔno maame wɔn papa hu wɔn ani bɛyɛ dɛ ɛbɛgye because obi nim sɛ yɛ pie yɛ kɔ ha it was mama me be enye ne just osra ofa bag na dia say na nam ha dabia police station ba mo kasa ko ma woja ene wo na ni wasetio abantie ma woja anu ma me aninye na de wo wo no ma ni ma bo fa me owo wo so ani awusie meba fo akoma ma me etu ohie no se de boboa wo paso ma me di awusie a fo akoma ma Yakobon na mama kwan enso wani na wohia mo ba dia kwan enso wani na odwumanfo ya amna donko wohia no sese obi tra sa asisu a wo bodwa ma se pa wo ye de ben ya amna donko pa cho wo ye de ben amna donko ana da hono yes emuwa na pa cho ana da hono emuwa uhunu se emuwa ene na pa cho ana da hono amna donko that's a thickness amna ye tuo donko wo de sese no oba bi to chese wo confusion wonu akwadwaye mpo no osia otumi se niam ase ba ya se sister enkachi she bless sapon oni awurade ko ye ko wensa ne yesei na Yakobon tuma siesie ami adani ni pade a ane sa na wo sebe se bo badwaman adani ma donko kura na oni be ma hia ampaso bia maso a ya kan se wo do akwa nyina de ebe hye oba de nsa wonu betuma siesie o na amani nyina be de ebe fere nte sa de a ama donko na wo kan be ma bia ni nyu tenio wase wa babi o chasa asisu a wa bodwa ma bia o de ben ana se mo hwe ya mo amfa obada no se mo hwe ya na koto sa manum se pa baka se nyame amori ye anso boni ye pa nkwanhia na aye de ukohia ai tata mo so hu bi da to adwe be se sa na ye de ete ntu kodi komo kire obi na se nipa ni ba won so se me a ye to ani ma sori a e betima se wa bi o se oba na de ntine ko ba sa no wonya hu he wo di ka tra ya no twa no ya mena hu
afei na nipa be wi asem sa ne tere ne me papa fly dey I try the other chance so nyame amoa wa wo ba kɔ na no akɔfa na we nso anye dey amfa ti de me sɛ ye ma me mo sɛ ɛdɛ be ba beto aso ni ahwɛ ekwan a ye ware obi a wono nso ye ababunu ekwan fa so ɛdɛ ye ware nti ye na sesi a tete asesi a sɛ bi jo sesi a me sɛ ba be ware a ɛnyɛ afei na ye be hyehyɛ imeru what you say na aberwa ne kokoro bi gina na hwede ya chechere ton champagne hwede ya chechere ya na tai papa what you say ye kan dia ayefro ababunu ye ba no pi ye siesie ka sie roba na sie fikyire ni ya pagya ayefro ne kakraka na dom nyina ya de atwa hia abehye Yakopon de be animonyam ni ya gi om kwan ma ya de akofie nti ye de ne de se bema ene oba ahia yenkotua utinsa eti amo ne bone no nso na wie na anya dey ama eno nso anoko e be sa dey ato aso ahyem ko ye obere dey awa ha ti nyame adoma na me sa me to nkra sa adwumadie no kese ba ko sa e be koso yes aka 2 weeks pepepe na ras ayeye ye die ho ahye nyame nsa na abaifo na omosi kokon be ka ho asem abaifo omosi kokon omantima antra ma chi obi anye dey anye ade so pa ho a ebrada bia echina chira nyame yadoma kwade apagya mole dancing ye jaka sapije no ede ama DJ na wono nso ato aso yada mase me pe be se hia ya mi hira mu da amen yada osempakani watuba ase nsama odi ama enwumire no ano den na nipa etie watuba no anya asem ketua na ebra wo preachie no na mhuso bi teste me ene nipa etie watuba no nya asem ketua ko bi a teste me se amekura asem ante osi school no oka level 1800 ano na mahu se wo preach ne kwa chiri papa se ba bia nipa de testi me free no otimi se ene wanu asem no kwa chiri na ba bia wo de hyase no ene free bell last week ni ba bia wo pese wo de fa bia na on kronkron no aten ne wo ye wadwe se ne wo de beto aso boni bi kum boni fo nenso ohun no sa aten ne wo na ene wa kyerɛkyerɛ enipa abrabɔ ne asetenam kwan ye befa so aye wo mambo a ye betete won na ye de wura nyamesum mu na eduru so mo ware nso a ye nkofa de so akese bi anto ye ho so migidi se ye nhyehyeye ene yamamre bi wo no mu a tetenu na ni ho ne me yafa to ye ho so a entimi kura manipa nware na wa kyerɛ se ebire bi duru a oba beto aso na wama yehunu obi oye babunu kwaya ofaso asese ware na obi a wanhwe no so yi na one berima bi ehia na oba bi ehia no kwaya mo so be faso be ware na preaching ni nyina ye anida ho preaching a watu nipa mafo se de be ye nipa ni beda ho na yasesana ni abraba a ye bo no yadwe mu bete na se obi di na da se bi bampa abese ya abraba ne preaching nti enye ni da ho na ya abraba ye nyame sha opasa bre meto me sa fragile to fo no na mama enwumo baako na ne adwentufo edwuma mo batu sesi a no se awurade ye frefrew edien na wontumi nye otumi burtumi nyina so enti ya onyankopon ye nsenkyerani bebre enwumo yi na sabri a ye tie awurade asema wi adwentufo yi ebetu sabri adwentufo mo so fidie nim na ye nkoye nim onyamia me frefrew
for your damase. Awurade na tumi ye nsanjirani bebre. Se ude wadwen ne wakoma bedi awurade asem ne dwumto ya ye de bere oman so a. Sade de bi osempa kani watuba kana sem no. Nanka o ya de dem fichiri. Nsanjirani no dwuntuni ne nsanjirani ni bini. Ene se wama watuba na oye ade dem fichiri enne
apagya ne si mapoma adwa so saa na wo so sɛ wotie awurade asɛm yi sɛ wobɛfa awurade de wobɛyɛ nsɛnkyerɛne ama obusuam ama nipa nyina hu de awurade tumi saa bere yi yɛbɛma kwae na atiefoɔ so abam na ɔmatumi akyerɛ ɔmo adwen number ne yɛ 0599232353 0599232353 nso bɛtumi afrɛ na waba dwumadie so waba so bɔdeɛ afei nkura nhyɛsɛm ene ofutuo bɛma dwumadie yi ayɛ nkɔsoɔ hello antumi anyina so 0599232353 nso bɛtumi aba dwumadie so na nso so wakyerɛ wadwen sɛ hello good evening nyame adomo na nso yɛdaase sɛ wotie agya asare Amen. On council, yadase pa. 0599232353. Se obi pese oba kodie. Hello. Hello. Yeah, hello. Hello. Pastor, good evening. Good evening, Papa. Pastor, Achem kedi. Yo, yeti yo. Pacho, sai buone mi cobi pa che de pamoia de pa mi chiede mi sì sta che ni possibile mi pensi a chiamare casa amen la mande di ambrito netti ya faccio sì e ci accade fuori na okay Ejamusi 0599232353. Hello. Passa sindica. Encanso mame. Kasesa Abuja, efema fiedu chu. Abuja efiedu chumwa. Yankopɔn wɔnka mo Amen. Ni mo futi a mo di amaye. Amen. Na mo sɛ yɛ anti sɛ futi no yɛ yɛ kɔɔbu. Yɛ nsɛ sɛ yɛ kɔɔbu nti no. Na ma yɛ blabɔ no ayɛ ba. Nti na bia nkachi. Kyerɛkyerɛ na ma tie. Awurade bɛsesa ma blabɔ. Amen. Wayɛ mi yie. Amen. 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 Onkai Monso 0599232353. Hello. Asumbio. No, my penny. Now what to say? No, you know, swear. Yo. Then I may say. Maya de papa mama no Nabe Slavo go from my penny yet I must say papa let you a chair the Nabe Slavo Amen. 0599232353. Hello. Good evening. My name is Amen. Amino. So, about me, Empire, but me, oh, Empire, Kakama. You be Bobby Amao.
yo ebe ye pa se ka so betu anamo no aba urade fie na ai kodie oh we die besada subere hu asem bi ni urade be pagya ama wotumi aba urade fie ye mpa abontim ni se wo ho beto yes yeah that's be 0599232353 Hello. Me ba cha me to nka ofra ti ohu wo phone num ti ohu e wo TV ne so. Good evening. Good evening oh. About your mama. Nyame adom na won so e. Nyame adom e yo. Nyame ase. But your nyame sham. Amen. Edi ama e nyame sham pa onya ma Amen. Papa chanon de said me hu be kwa mo na me metimi aba. Ye wo kodie uduru kodie aso be simu rejanshi simu rejanshi a o se pe be agidifo no wo aya na mo kwai kra won san faka obia be kire na waba radio adom chana no pa ye ho bompaye ifia da nwumre bia nso ye watch night enti wetumi aba na ye no wabompaye abache sabri ye de ofre dwumadie no ebesia mfanche enim se dodo na inya nka mbeba so nenso ebre no eni afa sabri mesan afra juntufo no na omobema ye adwuma ye fre no se awurade ma ye asundwie we sima ba akopɛ na ye wie sima ye 1 minute na yabato a ye betui awurade nko a na betumi ama ye asundwie tisabri ya juntufo ye usima mienu ye de mu baako to dwumi na ye de baako aka abompaye na yapon Onyame ma ya sumju Azunje bra Yesu ya ni wa Onyame ma ya sumju Amagana Yahudi ya sumju Ajuntufoyi ase sabre ya de dwumade ni nyina ba na wie na ye kayo se awurade adoma ochina anopa no nkro pepepe fa woni kire kode Mori Junction usia oso pe bi agidifo no wono obia be kirew na waba ye ho aye bo awurade nyankopon tiasfo di mu mpaye afi defia da nwume bia ye ochina sede medical aka na osempakani ni nso aka no dwumade kese a ye dako dwumade ewo yenim ye ne ye ta hwe Fish TV ni de yetaba hu dewuru ewo efidie no so se nyame adon a bosumi twato no ne de to so miensa pepepe eye daba ku dwumadie a dwumadie kese pa ye de twato afi mu kra na enumu na odifa oda asori ya no awurade na mon kronkron so de abase ye hyiam na ye bompa ni nyina wi a ye nche ewo na okra bi oba obi a obagibie no menim se de ewo ne de sitie ne awurade tumi ne basa wa ma wo so nti ewo no ebekwa koyi mu nwuma ama ye bedi ya brabo ne asetene mu adanse enti hyeda ne nso bosumi twato ne da etoso miensa se uba kode na unhunu kwai na me de number yi etudwa odifo a wada asore na no ne number no na wafre no obedirect wa ma waba
0244690048 0244690048 odi for Samson Mensa ofrena nkomo ni kita odi bi e ho bia no onu we disabre ye be bompa ye twa